Brapanti, why are no can tell na yetimi eyila na tumne yakoyanim. Na yemfia ne nkyeremu ewo Ahafo no Southwest ewo Asantema Temo sei. Na nana kunso hene na sambre de na no da mu o. Onim se Ghana mampani ni tirimupo ene se obeboa ema omanfo betimanya apote. Baby asabio omo ase hospital Saudi on shede ni hono no. Enti kwabra na yade ya na edene pa se bia bibia ni a eye konfanoche hono me de omo eba be piemti aba no se agenda 111 eso mu se ayaresabia akese pa beso ha ene du ba kunti omanfo mo Ahafo no Southwest ni kropon ene eye kunsu no wo mu su nya bio na se Abraham penfo ba ka kire ne se bibi se no mba ba ye no na se na ye ne de nyame no nukure ni na so fili trebie sanse ne manfo se koba se bi obi ho mfa no a ewo no obekọ no so atime kwa akọpa apote ne ade a eto mu twa asase yantam ana de ma Ghana banse wo mu sisa ayarsabia no ewo so eto mo atwa so se ya mo de asase no mo do so o mo ba asase ne sakola ye nim se bi enche bi adwumade ne betime asase na se wo bomade anyankra se wo do ne kiremu wo ba bi de se bi barekese a ewo atwema Wabiaja North District wo mo so nya bi wo mo de ne de enche bi mo bawie na bom kunsufo de ne de akwa na wo de control gene ma no wodo do so aye se bi a wode aye blocks menu bi etefo mo no man enu ano no besi na ento obesere ya soye a wo mo na hwe ahode ana se bi a Ministry of Health no se ni manim ye no omo momade se o betimi ba bawie anye sa pa de ne ye beduru ba bi no de besi no nya de ye betimi aboa nana Dr. Ajiman ya wono na wodo ani kiremu a woye eye kunsu hene no moma yentie nana ensem no ebi wo hwe ekwan e fa so a sebe asase nyesa wo yi asase man ya kra na wawie emu so adwuma sebe metumi botom eyi sika district no so be kan ho boae ni DC ne engineer ne nyina etimi stripe wo hono mo sebe ya adwuma ne betimi akoso ampa ye ya etimi clear asase ne so nyina akopem se contractor abehya ase na nokro nyame enum menim se abayama contractor ne sika a menim se o man sika kra nsana barikase de omo komasika nanso ko hede barikase de adura ye de eda so telephone wo no mo a da me contractor no ono akra wo mahampo makase o ye adwuma ti nokro nyame enum ama ye ne enje ho me ne me manfo nyina ene nye ho se aban ye asase ama aban ne yesi ye agenda wanwa ama ye na ba bi ye koso nanso ye de contractor ye de ma ye no adwuma ne ye de enkoso minim se regional minister abaha abehunu aka ho asem nanso contractor no wa ye hwebuada onye na adwene kra se eba ne da yesum kra se oba adwuma ne ho enti ebia na aban ene ma ho a me kai aban na mamene hu se contractor de adwuma ne ma ne de enya de wo ye bibia wa ha nti contractor ne de o mi so onye hwe nti uba Facebook page no so se ya nana ko na hwe de bradi nyankopon wonu munya hwe wo enso ba soro bi so ye guso agenda 111 enche bawie nemom Ahafo no mekire kunsu de no de hwe a nana Ajiman eye badudua doctor ya odi kan eye kunsu hene ane yente ni nana se ne nye ho kra na enumu ana akoma kase bobo maden ekobisa aban krache pani a wo ho Honorable Joseph Frimpong Bonsu say anana eka na nso uyi ano say Msabaye ko na se foundation kura na omuntu enwie ne me call aprobo no o matu foundation ni nyina awie ne no kura ni lead contractor no wa delay adwuma no pa hwe ada subcontractors na bi ko manim a ono adwuma ni nyina gina no so no kura nyame ne ko afa no watu foundation ni awie a o mkaste floor no enti o ma se me boss ba 2 weeks time na se o mu kase ekorinya na o mo lay blog work no so di akire ye adwuma enti me hwe o mo be 2 weeks time no ma hwe se do mo kana ye no kura so foundation say dey o matu ni nyina awie na atu se boni no nya de o contract bia wa shantereje hanom ni bibia wo nkran enti me ko ye me hwe workers o mo ho no me ka kire o mo formal se no kran workers o mo ho musu na hwe adwuma so a egu ho mo ye no a ka je se o mo try so be fa formal no o me fa workers bia ka ho the formal nation bo se o me hwe no ma fa bia ka ho se de be ya o betimi aye ne ntem cause o mu delay adwuma na adwuma do mu delay tina ma na ni abre no ye nyina so bia ni abre the credit so ye nse ya o se adwuma na hwe no difference no de for contract from the banana ma try adwuma na ma bibia so tiba ko so bia wo ye agenda wa Ghana ha do bia mobilization o de adwuma ena ye kra ye de mobilization ma no kra sana even abarakasi so and then na me fa abarakasi to me say o ma ye adwuma ko ani mu pa wo de compare de a no krani papa no o mo ye boni a
ya ma wa adwuma sei na wo yɛ sei de no krani o mo ayɛ any abanisa. Yo, enti I we honorable Joseph Frimpong Bonsu no aban krachia ono ewo Ahafo no Southwest district to Asante Mantema say enti kunsu omunya hute wo ho contractor no say yam tuaneka si tuaneka ai bibia onti omo ehre say aban hwese sisi ano contractor no ebe san abasite wo bi yenko gomwa East Mansre ne mo na gomwa Adabra DA Basic School kwada na no dam wo mo